Mema wo akwaaba nnɛ nso de ba nnawɔtwe awie dwumadie yi so. Onyankopɔn nhyira wo. Ɔdomfo pa yɛda wo ase ɛnnɛ nso wode akyɛ yɛn. Kɔ so ara na kasa kyerɛ yɛn. Fa nnwom no mu na kasa kyerɛ yɛn. Wɔ Yesu Kristo din mu na yɛabɔ mpaeɛ. Hallelujah. Ɔdɔfo ɛnnɛ nso yɛ yɛkan yɛkenkan ɛberɛ a yɛretu kwan afa nnwom no. Ɛnnɛ yɛbɛka nnwom 50, Psalm 50. Ɛyɛ Asaf na ɛtwerɛeɛ. Ɔse, Nea ɔyɛ Ɔsorosoroni no, ɔkɛseɛ no a ɔyɛ Onyankopɔn no, ɔsan nso yɛ Awurade no, wakasa, wafrɛ asase, na wafrɛ awia. Ɔno na ɔyɛ Nyame firi awia mfitiaseɛ kɔsi n'awieeɛ. Afei, ɔno na ɔma ahoɔfɛ da adi wɔ Zion, na ɔno na ɔbɛhyerɛn wɔ baabi biara anaasɛ ɔhyerɛn wɔ baabiara. Yɛn Nyankopɔn ɛbɛba, na ɔnyɛ komm. Ogya ɛbɛdi n'anim, na ehum kɛseɛ ɛbɛtwa ne ho ahyia. Na ɔno na ɔbɛfrɛ ɔsoro na wafrɛ asase na wabu nnipa atɛn. Nti, boaboa m'ahoteefoɔ ano ma me. Ɔdɔfoɔ Nyankopɔn sɛ yɛmboaboa n'ahoteefoɔ ano ma no. Wɔn a wɔdi nokorɛ kɔsi awieeɛ. Ɛberɛ a me ne wo yɛka asɛm no, ɛberɛ nso so sɛ Onyame rebu ne wiase atɛn a, ɔbɛboaboa n'ahoteefoɔ ano. N'abɔfoɔ bɛboaboa yɛn ano na ɔse yɛn a ɔne yɛn wɔ apam no, ɔno Nyame, ɔbɛfrɛ soro na waka ne teneneeyɛ, na ɔno ankasa, ɔno na ɔyɛ yɛn tɛmbuafoɔ. Ɔse montie nnipa nyinaa ɛfiri sɛ mekasa kyerɛ mo, Israel. Mɛkasa atia mo dodo. Meyɛ Nyame. Me nya mo Nyankopɔn ne me, na mɛka mo anim, na ɛnyɛ mo afɔrebɔdeɛ a mokɔ so ara hye wɔ m'anim sɛ ɛɛm nnwanten ne mmirekyie ne nea ɛkeka ho no, nyɛ ɛno na ɛsɔ m'ani. Na me, mmoadɔma a ɛwɔ baabiara yɛ me dea. Nnomaa a ɛwɔ wiem, mmotan, mmoa a wɔn ho wɔ hu, ne nyinaa yɛ me dea. Sɛ nka ɔkɔm de me a, nka menka nkyerɛ mo, ɛfiri sɛ wiase yɛ me ara me dea. Na wiase mu mayɛ nyinaa yɛ me dea. Na sɛ medi nnwan ne mmirekyie honam a, monka nkyerɛ me. Nea ehia me ne sɛ mode aseda na mobɛtua mo aboadeɛ de ama me. Ɛno na megye tom. Ɔse mofrɛ me wɔ hiadeɛ mu a, mɛgye mo so na mada ahintasɛm adi de akyerɛ mo. Meda me ho adi. Na mo a moyɛ adebɔneyɛfoɔ deɛ, ɛdeɛn kwan na mowɔ sɛ nea meka nyinaa ɛyɛ mo dea? Ɛnyɛ mo dea. Montumi mfa m'apam mfa nyɛ nea mopɛ, ɛfiri sɛ mewɔ wɔn a me ne wɔn wɔ apam. Ɛfiri sɛ mehunu sɛ mo mokyiri me, na me nsɛm nyinaa mokyiri. Monni so. Mo ne akorɔmfoɔ na ɛyɛ adwene, na mo ne adwamammɔfoɔ na ɛnanteɛ. Na mo mo anum ne mo tɛkyerɛma ɛka nsɛm a ɛnyɛ nokorɛ nko ara. Ɛno nti mo deɛ monka m'apam ho. Ɔse mokasa, motena ase kasa, na mokasa tia me. Na mpo mo ara mo maame mpo mokasa tia no. Mo maame ba koraa mokasa tia no. Mo nuanom mokasa tia wɔn. Saa nsɛm yi na moayɛ, nanso mayɛ din. Nti mo adwene yɛ mo sɛ ɛno ano no. Ɔse, mede m'ani bɛsi mo so. Mɛka mo anim na mede m'ani asi mo so. Na afei, montie wei sɛ, mo mo werɛ fi sɛ Nyame wɔ hɔ. Na ɛba saa na mɛtete mo mu. Na obi biara a ɔde ayɛyie brɛ me na oyi me ayɛ no, ɔpagya me din no, ɔno, nea wama ho kwan sɛ ɔbɛnante wɔ kwan tenenee so no. Ɔno na me nso mede me nkwagyeɛ ɛbɛma no. Ɔdɔfoɔ, Onyankopɔn ne yɛ kasa bebree. Nti mɛsrɛ sɛ wobɛnya berɛ na woatena ase woahwɛ Psalm 50 mu, nnwom 50 no mu. Nyame ɛwɔ nneɛma bebree wɔ hɔ de ma me ne wo. Ɛno nti, kan no te aseɛ na wo nso woatumi akyɛ asɛm no ama afoforɔ. Na wode ahyɛ wɔn nkorane aka akyerɛ wɔn sɛ ampa, me Nyankopɔn a mesom no, ɔno nko ara ne Nyame. Nti kan Psalm 50 no hwɛ na wode waka akyerɛ ɔno nso. Na owie a wasubscribe. Onyame nhyira wo bebree wɔ Yesu din mu. Amen.